o mpani din ya wo memeda o de kwame akamfo ya mamre se wo ebe ma ware a were a wo ne be wo abakan na se wo de ne to papa nti anoche ye de ne tun na berima e opani age frimpon nti anoche ni din ankasa abusuan sheda trance e de to no ene kwame age frimpon anoche ni din ayi bisa se agbeni be no de kwame age frimpon zimeni be no de kwame age frimpon enti sa de wo kan no enye no correct anoche fi ase so ye sa won yi na afi on transfer kinchin akusi se kushia nana ose tutua odi kan no mfa namfo ena ma no che so ntina asanteman e asanteman e makumasi ko e baaye ana no che commanding do aba menu tu din kun duaba eno duaba ko ose dua kura ko duaba ko be bifo kumasi ko eni bebia duaba ni fie ena kumewu kuro eni bebia duaba no amfifi ti sanko nyinu enam na no che so e makupia asanteman ano che san ba ha impese me kaman awantin ena oni penifo ne okuru ma na ye ba ye ne se abebu bi che se odifu bi ani anunya won ku ne bi si ya ne se penifo e wo ha e fa ne ho bufu se na won ade a wo ye ni ti no ko bia ba kurum ha e kira kwan ne pe sa ne te dia empe be kwan bi so na ye mpam ne firi ha no se tua odi kan esan ba kurum ha saba ka so me kan na ebi no nyini but no to so mienu yi e ba ye na fe obi age adi you say first ne ba ye no le chire okoye no ohini bia yisi na santima mu enturi na mienu ansi obia mu ansi ofudua mu chese na na ose etu to so mienu so asan aba ha 2014 16 October no ba fie ha emi hu say ampa e na dan fo ne anoche amba enti sama ba sama biti abakwa sama na me kan no dia bi betumi dia ka ho no se anoche ya de miensa ha e kurom ha ekoye saade no se so miensa okumase na de di kan no dia ba na me kan ho asem so dua ne kumase no na wadua be wo ha sanka be ni nyina na kuro yi tre de di hobio na ebu bi da na bobo an ha se yi a amotu no 1922 ko adumi no wo so commander aba na ayede to no e de gumu nti e frɛ no warebo na saadi mi nu amabbo su dua no nseso no abeno nseso no dua na santima mu ene bo na commander is kakoko aba gumu no so eno so nseso no golden stool a oyima na santehin no e toso miensa o de adoma se awiemu o bia bi e wa se eno so kokuma se an nseso no sword na isigi ho no e bia hospital no wo sa sword na isi ho nseso no sa adoma na nso o de se awiemu e wo ha no enti saadi we oye sanka ebe makro yi enyi saadi mi enso oye makro yi but esa nse penifo no efi ase tan na nim ti no okono ye ha de no de nsa kekan ye okato wa no so otu abene dane no e makro yi stop development adoma no ohye ho bose mo bia amfa ponche e makro yi o mantie no e ma adoma ne titoye na lokia ye ne se otu abene dane no na ye se emfa ne se wadomi kro no se ne be ya kro no nkoso abenu so 2000 no enwu enyi e ya betintintin look ya in 1982 anopa 26 June en abenu ebu ye abetintintin o na benu di hu ya no sa benu twa no ho prensa se sanka ebu cross lor kwan se ko bo bi fie so se ko bia ya mpanifo e o mamamre sa tetemre no anko be bia se be bia doma no tete oye no e ho be na benu bu ko ye bre na ekọ aka ye be ko no na so breko na eduo na chi anka wo be se tukuru bi da wo no esan sa abenu bu ye mpanifo ko hwe ye no abenu twa no ho no ase ni nyina atuye se ne de soso ato no na mpanifo ni suro nti o mo hye se me mfa se kan ka abedua no ti jane to ho sa ba be bi bu bo ye no ese se ho no so da ho ye san sa blocks no eto fa e ko hye wo no fifiri na e pro ye no na me kan yi du ho a wo be se tukuru bi da wo no eno ne abenu ne kase de hu yi wa kire ni se ife mienu achi pepe ena dua fofo fifie e be si abena nan pepe na nyamini ni panim sa dua na fifie be si abena nan no e makro yi ifi asese e koso asese amene mu kasa yi manka kire wo se kro yi e koso na tro na meet de bi de twa to kra ni se anoche o abusua o man
yen okugwa ha sa ebusua no yen de nson akọ achimemu asantimemu redi aka na ebinu frɛ no aduana oyuko britu asuna asene yen de no yen hade no ewudin a yede frɛ no ejima ne atamantere abobode ayade anyakode ejima ne sama bojima ne achamde 7 yen de ne 7 but wokɔ akanmu anasa wokɔ yemfa sɛ asantememu na omu ne a omu de edin frɛ no ba de ha no so yinim yen de no a wokɔ asantememu a yen de no asene anoche abusua na sa abusua asenefo no anoche anware oba anwo mo na mo ye wonsu bi o ha sene abusua pani kan ho sam no su bi o ha se when ka se meka se lake eta ho enweda na dakro ho na soma na chidifo so mo kɔ na omko hia ne mba 2 emre no ampa omko amrache no nkoto nkwala no omde omba fie ha e bi hira omka ombo mo tran ase nyiye onso ade ba wo ho ne se oba anyi kopɛ be ma wa bonten wanye se be ma anyi kopɛ oba wa bonten wanye but wo ma ware omo e wo ye a wo masefo ne sa asenefo abusua na me ka ho asem mimi si ya me ka ho abusua ye ho nyina ye asenefo abusua ye ka ho anoche asefo ne okwa santimemu a bebia wo ma dore pa aguna asante aguna you say now say to buy ha krom ha yedi kan a obehwe anoche no na ya asem bi asi woni denkyirafo ntam ti na anoche kɔboa no ma omdi denkyirafo no so no na ohun se ne hamperifo no kwan omde no fa so ansa na nsaka no de koye no say madam fo abeboa me say ene ammanya be mi patron ti sa na tie dia me ma nsan ko achi enkotra titi mu bi nti me de aguna sase be hye wonsa o de aguna sase no ma no e ma na sojafo ma ni sika kan ono so na ni giye ti ogiye no tena ho na ne ma na no mbi a won firi ha nyiye no won bi sebisa abakwasam na won te se won na na bia kodja santimemu a wo ya santima yi ti ebi no sisa won nema e no mti won na na no ko nkoto no ma omduru ho no o de ebi no ye na busuafo te se ne ma me no mu ni nua no mu te se o de won ye na busua kasa a wo mo etan aguna asisi a me kasa yi na no chi ko ni danyichi no ne a hihye da aguna kromu sisi a ne se ansa na ebisi hene e wa aguna no ye hwese onipa no ye asenini a ofi na na nochi ase tie no so ye baako ebo no na me di twato ebo no na hye officer ase na di ti sisi akoda bonten na me kan se bretia ye yintumi nkoko no ebo no na ya bemu ano na meme wukrum ha no edu anwumra a wo mketatuo no mtete ho na mbisa wo no se wo mate se asanfo so mba be fe bo no isansa no chia be di wo mchen kumase ne bi bibia wo ha no mba be fa nti wo musuro wo wi akodu mre bi na fe ba se bi ye se o enya de on beba ebi so si da bia ye jai pe on beba nti na bia ye da no me fan se chance wo ho kakra ese yitumi e de ye dan nti adwene no ba preko pese sa na te dia ento dan fa to mo ye ne sa no di geti si ano na edi abosun miensa ko si abosun si ano na mpemfo no start wu ye nti de ba ya no se edi hu se ye koso no etia wo ma wo ye mpemfo wo krum ano nti obi twa no ho ne ka kire se enye hwe se ebo na wo matum ahye dem so mo yin ankoto abonten de ya ene wo mkai se mpemfo no nyina wo ma se be hye ma se hwi a ebe san san krum ani nyina nti sa na te de ya yenya mamre na ye mfa nkoto bebi da no honso eye asafo hinefo ni hia ho ebusua no tua na mo nkoku wo no so ye mfa meto ene ye ho mamre ene mu ya ede koto a eda ho sisi a century pi wo bo no ametum dia kire no but isan se bre etia ye ni ti edo mbesi ha Ago Equiapim TV Bepauso Hein